deɛ mɛka ne sɛ da onyame ase sɛ wama yɛn akwanya wate wiem ama yɛn na ato yɛn nkyɛm a ɛne birikyi ɛbɔɔ yɛn ɛnɛ yɛtumi akata yɛn nuanom akyi na yɛwɔ gyidie sɛdeɛ biribiara kɔ pɛpɛpɛpɛ no ɛkyerɛ sɛ onyame agye wɔn kra asi hɔ na deɛ aka akyire no so yɛsɛ onyame mpaebɔ sɛ ɔbɛma ɔman nyinaa no akɔ so abɔ mpaeɛ na mmoa bi a ɛbɛtumi de aboa de ahwɛ abusua no titiriw mma ne wɔn a abusua ɛka ho no nyinaa so no onyame aboa yɛn ama yɛtumi asosɔ wɔn mu yɛda nyame ase sɛ biribi akɔ kamakama. Na mamemfa wɔn wie ɛwɔ sɛ yɛnya ne nteɛ sɛ black box no mahuno no what kɔhyɛ sɛ America fo betuma yɛ hwehwɛ mu ne de ama yɛn sɛ de bɛyɛ akorogye yɛ ɛbɛba mu wote ko ho yɛ dɛn deɛ bɛka ne sɛ ɛna sabe yɛkata ɔma akyi deɛ ɛnka saa nsɛm no yɛntwɛn so ansana sɛ ɔmapanyin aka sɛ ɛyɛ deɛ a investigation deɛ yɛhyɛ ase a ɛsɛ ɛbɛ wieɛ nti yɛnya ntoboaseɛ na ma yɛmfa yɛano ɛmfefa ho yɛntwɛn na wɔn a experts no nkyerɛ yɛn deɛ ɛsi ehu deɛ ɛwɔ mu nyinaa na deɛ ehia ne sɛ ɛnɛ yɛtumi anya saa akwanya yɛ a yɛkata wɔn akyi deɛ aka akyire ne deɛ tie biara no ɛbɛbɛ wieɛ. So na nipa nsia ne mu wɔn ma na no mu personal relation na wonni mu wɔn a betumi akɔ mo ho asɛm kakra mu bia ɛm sɛ dodoɔ na Dr. Omani Wama Alhaji Lemuna ene Motala ene Joe Sapon ene MP Boise East omu nyina na omu yɛ nkrɔfoɔ nyame mfɔ mo kransie.